From January to November, aka 28 days na Awurade December. Awurade ayebi, Awurade ahwe so. Mensam a meka nyina e wo saa anwum yi mu. Fa mi si e ma jinkwa ko si se jai huru she mi su tinai na se tu traje mekra fa mi si e ma jinkwa Awurade mfa yensie wate 28 days ya ka ye de anima ye ko ready December yi mu Awurade enka ye ho woni anamon so ontutu ya anamon si ohwe ye kra ne ye nipadua so a ye ho ma asem yare doma ye kotia yen wo hia amane ekoda na kire se adwuma ye basa Awurade sa 28 days on hye ne ho anmunyam